Opahi bebre, ano poku are no mawano. And you can say, I can't do as a man and after the lady. And I can't build yourself a book of you will be a solution. Yes, I'm playing your normal gun and then your normal young men. And then there's sandwich man with the binny. And we are back to Kohele and he so I met Chihanoma. And you are too full of say to the second Jubilee Hall and probably first and to Kohele. One in a my hen and said you saw the Yato, not some to many and then a share. And a share and I are so many about the pay. Probably first and to Kohele or Tramodin Hall and then the Pahon enter my essence say, I love the media. I was a yes, soon, yes, soon, Garnington. Yes, I see your baby. Can you go for the media in the answer and from the meeting at the man face? I can't subscribe on our show. I'm out for friends, so any be a share.
of a great leader, the King of the Golden Kingdom, His Majesty OTUMFUO OSEI TUTU II. Distinguished ladies and gentlemen, you're all welcome. Of the universe, by inviting the Catholic Archbishop of Kumasi, Most Reverend Gabriel Justice Yao Anoche, to give us the opening prayer. A round of applause for the Archbishop of Kumasi. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. O God, the Ancient of Days, in whom we live and move and have our being, by your providence, you direct human course. We gather today because you ordained it. We pray, committing today's commissioning of OTUMFUO's Silver Jubilee project, this top-notch conference hall, into your hands. You have been so gracious in blessing the work of his hands. You have protected and blessed OTUMFUO OSEI TUTU for these 25 years and kept him safe and brought everyone here safely. Lord, keep blessing OTUMFUO, his family, his functionaries. Keep blessing Asanteman and Mother Ghana. We ask this through the risen Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you very much. Most Reverend Gabriel Justice Yao Anoche, the Catholic Archbishop of Kumasi. Thank you so much. In the meantime, I'd like to acknowledge also the presence of the Anglican Archbishop of Kumasi, Right Reverend Oscar Christian Aboa. Thank you so much for also coming. This afternoon, yes, indeed, we are here to commission this magnificent edifice. It is appropriate to invite the chairman of the Council of State, the chairman of OTUMFUO 25th Anniversary Planning Committee, the Mangini of Asante JUBILEE, Dasbre OSEI OTUMFUO II, to give us the opening remarks. Ejina OTUMFUO anam Ejina OTUMFUO OSEI TUTU Jubilee Planning Committee anam Emma Mama Bajina Akaba
OTUMFUO so men kan cham say na ni agye ho ta de na pa mu nya mo ho aye fe na mo nim so aye sere amba bo no ama aye bie dan kasie me ma akwaba no we were free era chikomsa era samono say mensa we were free ya sabe me archbishop we are not abobom paye mine we were free Archbishop Amwa Anglican Church. We were free Brigadier Opoku, General Officer Commanding the Central Command. We were free Mr. Abrokwa, Regional Police Commander. We were first time free MMDCs, Mayor, and then Tabe, and Anuma Bahayina. Ajma Church, I may say. Meba na dan kama siwe maka ho sam kakra masa ande atumanim yensra dan kra de to no ye to ye na mo he dan no se de nyanyam sitie a etesa bruni dan pepepe amanfo be se modern building nanso ukomwa ne adwen a ede ye dan no a etesa ya fia ya timu awa asante ai ye fi hankra chese usifie no mu a ukwa ta ho hia na aduho ewo ho na aduho na asabe asamba enya yetra na yaka na wura dai mu sesi a otuma pa ubie pro kakra ya kosi patoso otono ofa bonkum afa nifa akwanda ha etechia dina mfere chinshia na fi ankra na sade na nanom munyamunim no tete uko obi fie na uduru patomu a na ahina si ho kuro si eda so umusa na o kom dewa na onumbi sa so no OTUMFUO osi we no ode patono so no oye ba bi kakra ede wine ene nsuo ene whiskey ene nodode abedru ho abesi ho se udru ho na kom de wa umusa kra na tabe afa bi no ano obi boda awo ye diem ansa na obewura dem ho no baby a yedinan a yefie eye baby a ye bibi o efie ha car be packet atifa car mako wo ha aduonum 150 car a packet mo bia na baby a yetu a nso obi akobo obi mo obi akopde mo yi obi akopde mo yi saa so na ne ye na yi de jabo bi ba na se boni bo mpani bi fie bi ba ana nya ho pani bi a betimi abodwa ewo ha afa jabo mu ofro asa ofdu sa patonu so a ade a ehwe wani so nwanwa am se tran photo ewo kata no ohun de bi kanya ohun se esikadwa ya ye no se de esitie enso obi ahwe na kasa okofa anya no a ede asi ho ama asa ye transo pepepe professor 3 dimension ohun ni mu echire ne ne ye de se jesi ekeka eko eno afiri ho a ohun se obi a oka twene ohun dan no ho nsanchene de kra aho asorto kakra ewo ho a de echire afi ohun de nche OTUMFUO sabe ano cha odi shebaye de jemche no ano so ayi fefe ebo ho nti se wo ko na se wo hwa a echechire mu a ado nka be tire be do hwe ba asa apato american se nipa ahia de de ni erekan no kakra na ejira ho abofo bi afese cocktail no a ebetu afa nipa ahanan
cocktail hɔ kwa a obiara bɛyɛ baabi agyina atwa ne ho ahyia na wofiri patomu so asɛ dɛm kaeɛ no wotumi fa hɔ ɛkɔ ɛsa bɛsi baabi a wogyinaeɛ na hall kɛseɛ no a ɛyɛ sɛ main hall no ɛno deɛ na ɛfɛ hɔ ɛhyɛ mfimfini na yɛfie deɛ hall kɛseɛ no a na apatɔ no yɛmmɔɔ so nanso otumfoɔ deɛ hall no yɛbɛka ho asɛm bɛsi a ɛne yɛ deɛ no ɛyɛ sonko kakra nti ɛnya saa ɛne kwan a ɛfa kotra no ɛno a na ɔde akɛkyɛ nkɔfɔ sɛ sɛ na mompɛ sɛ yɛ me dan wokɔ dan a bɛyɛ asantene deɛ sɛbi wontumi nyi mfiri mu da na wonam ɛfo ɛkɔkyia no wonam kyinhyɛnum hɔ no wobɛhu conference room kɛseɛ a ɛtumi fa nipa bɛyɛ aduanan a yɛatra ase a yɛyɛ conference na ɛhɔ nso sɛbi ebi a akyire no bɛma kwan a na yɛsɛ wɔ monkɔyɛ video a nso ɛbɛtumi akɔhwɛ video ɛwɔ hɔ ɛyɛ ka nyinaa nso wote hɔ a na air condition sɛbesɛbe ɛtwa gu ɛno mfiri hɔ a office maako ɛna ɛtwa hall no ho ahyia awokɔ ne kyi paa ɛhɔ yɛ otumfoɔ baabi a ɛhɔhɔ ba a ɔbɛhyia wɔn ɛne ɔno nso ne office kama fɛfɛɛfɛ woduru hɔ a na ɔhu sɛ bɛkra police na wɔ baabiɛ nanso yɛnso yɛwɔ hɔ na meka me hall no so hall no ne takasra anim ate sɛ great hall tech ɛtumi fa nipa yɛakyerɛ se mpe mmienu 2000 obiara ne baabi atena ama ne ho atɔ no yɛsɛ yɛakyekyere so yɛsɛ station matters biara sɛ obiara ne baabi atena fɛfɛɛfɛ na ɛhɔ nso ɛwɔ central air condition na sɛdeɛ nipa ɛkasa na mekasa ɛkora tɔ bi a wote sɛ biribi wɔ kyire ɔmpɛ sɛ bɛba saa nti aborɔfo brɛ biribi acoustics wokasa a kasa no nkɔ ɛnsa ɛma wotena printin baako pɛ nti ɛno nso yɛ acoustic design a ɛm sɛ tumfoɔ nka nkyerɛ deɛ nam sɛ ɛbɛsɛ nkɔfɔ prɛbokyɛ ne bɛyɛ nti ne nyinaa ɛde aboa hall no sɛ ɛbɛtumi ɛde ayɛ deɛ di kan sɛdeɛ bi a na asantema nkora pɛ sɛ ɛhyia kokoam asɛm a yɛka no pɛ sɛ obi ti bie nanso wokɔ no ho adeɛ a ɛnɛ ayifoe wonu hɔ koraa a wohora mpɛ ne aka wo se nti yɛpɛ sɛ yɛdwen ho deɛ a wobɛtumi abɛhyɛ ha ne atwɛ ho pum ɛneɛ wɔwa kratafoɔ ne videofoɔ wonya kwan ma na sɛ wɔyɛka no wode akɔto dwa ɛno nso firi hɔ a yɛpɛ sɛ apontoɔ bi ba a yɛbɛtumi ayɛ no ɛhɔ ɛno nso firi hɔ a ɔmo kaeɛ a February no yɛkɔɔ tech ɛkɔyɛ sɛgrante symposium ma yɛsɛ kwan yɛtwa kɔɔ tech yɛn yɛkɔɔ no kɛɛ nyinaa bɛtumi aba ha symposium ɛne dwumadi a yɛpɛ sɛ yɛdie nyinaa no yɛbɛtumi adi ne hɔ ɛtɔ bi a na sɛbesɛbe yɛpɛ sɛ nkwadaa yi dɔktasatafo koraa bɛyɛ ikyire bi anaa yɛyɛ play bi anaa yɛyɛ bibi agyigye ani a yɛbɛtumi ayɛ ne ha yɛsɛ yɛkɔbɔ tent abɔnten nti ɔpɛ a na sɛbe nhyehyɛeɛ bi aba na sɛbesɛbe yɛ onipa wote hɔ a ɛda asɛbo a nyankopɔn deɛ ɔde ma wɔ no sɛ bi a sɛ nso yi ho ayɛ na sɛ bi a woda wɔ ho wokɔ wiwa wokɔsiesie wɔ ho ɛno deɛ wodu a wɔ hɔ no ɛka sɛ ɛkan a ɛtɔ so na ama mekaeɛ no na nkan mfa no bɛyɛ sɛ adurusia baabi a bɛtumi akɔda wɔ ho sɛ sɛbio sɛbesɛbe wopɛ sɛ wogu nsuo a anaa wopɛ sɛ woyɛ biribi a wotumi akɔyɛ no hɔ bɛyɛ adurusia mmaa deɛ bɛyɛ aduasa mmarima bɛyɛ aduasa
na nyinaa akyire no yɛwɔ sɛnam kan na ebi a da bi wɔ hɔ a na yɛyɛ aponto nso sɛbe aduano mpɛ sɛ ɛbɛba na ado nti mfɔ ayɛ state of the art kitchen a ɛsɛ wokɔ golden tulip ne lancaster no a ɛnyɛ wɔn deɛ koraa bi nie modern kitchen a sɛbe wohu koraa na aduane akɔ no kɛkɛ ɛno nso ɛtare ho daa ɛpɛ sɛ ɛbɛdidie no sɛbe ɔdɔ ama ɛna waka afrɛ ɛbɛgya de ɛno nso ɛbɛyɛ bɔn a ɛde boa aduane no ɛyɛ hyɛ na ɛtumi ɛde ama ɛnanom ɔhonkɔ na madaroma ɛnɛ ɛsɛ bɛto hall yi din ɛfrɛ no OTUMFUO OSEI TUTU the second Jubilee Hall Mama men nkyɛm yɛntwa ɛdi no baeɛ OTUMFUO ɔyɛ adeɛ wei no wamfa nto dwa wammɔda ro sɛ deɛ mahyɛ aseɛ ne otuom yɛnkɔhwɛ kama ɔka sɛ memɛyɛ Jubilee committee chairman ɔne me di nkɔmmɔ no se o ɛdan bi a ɔresie no sɛbe ɔpɛ sɛ Jubilee ɛtɛme ebi ano nti ɔda ama na wɔdeɛ sɛbe o ɛdeɛ asɛ wote sum nam na mehu ibada ne nkɛnkɔhwɛ ɛbaa ne mu sɛ bibi dwan nti bikɔ na me ne committeefoɔ no kɔdwene ho sɛ OTUMFUO si ɛde ɛmfa deɛ nto dwa yɛnka sɛ yɛfrɛ no hall sɛbe o yɛwo ɛyɛ biribiara a wohyɛ mu kra nti ɛsɛ yɛpɛ ɛdin a ɛde to soɔ yɛkae ne sɛ woyɛ bɛrima na yɛwo kwasiada na da no ɛyɛ buronya wode wodi nam ɛna yɛpɛ sɛ buronya biara no nkyɛm na ɔda ama sɛ wɔyɛ saa dwumadie wei ama yɛn na yɛbie no aberɛ a ɔde mfie aduonum di a ɛna Jubilee no ɛsɛ yɛtumi kae yɛde to ɛdan no so na afei deɛ wapotam no fie nso ɔntwi sɛ ɔde bɔ mu bie sɛbe ɔyɛ wei deɛ yɛnka sɛ ɔdɔ ama ɛde ɛsrɛ sɛ ɛde ato obi waa na ɔyɛɛyɛ waa na ɔdɔ ama makwan yɛmfa nto na sɛ yɛde to a na Jubilee a yɛdie no ɛnyɛ biribi ɛde asi so dua de ahyɛ nkena sɛ mfie aduonum a yɛdiiɛ no adeɛ a yɛyɛɛyɛ ɛnie sɛbe ntoma a yɛfira yɛ nɛ mfie dubrɛ no na ne nyinaa bi a mfira bio anaa bi atete anaa sɛ fahyɛ no koraa atwam nanso ɛdan wɔ esi hɔ yi deɛ mfinsa so kɔpɛ mfinsa bɛhɔ da biara na nkyima no nso baa na ɔhu sɛ OTUMFUO OSEI TUTU ɔtɔ so mmienu no ɔbaa a ɔdi mfie aduonum no dwumadie a ɔdiiɛ no ne nsɛnkyerɛnne ɛnie aborɔfo bɛ sɛ ɛyɛ lasting memento wodin ɔda ama wɔdeɛ makwan yɛmfa wodin ɛnto so ɛno na kan a ɔda ama ɔpere so mae ɔda ama ɛda sɛ bi sɛ ɔpere so mae ɛnti yɛbɛ to din a na ɛdin no agyina hɔ ma OTUMFUO ɔno ara ne mmɔden a wɔbɔ ɛde yɛyɛ adwuma yi afei yɛkae sɛ yɛyɛ no aberɛ a ɔdi mfie aduonum na sɛbio sɛ tete hɔ no yɛyɛ adɛɛ yɛtwa adwiri a ɛyɛ ɛberɛ a nananom anya kwan ɛde kyerɛ nneɛma a yɛyɛ de aboa ɔman no ɛkyerɛ deɛ nso deɛ ayɛ ɛka ɔman no ama ɔman no nso anya ɛkae ɛkɔ na ɔyɛ biwi di a sɛbesɛbe ntumi ɛkyerɛ esum mu emuna nti ɔda ama edin no yɛ aka nti ɛfɛ no OTUMFUO OSEI TUTU the second Jubilee Hall. Tete hɔ no a
nka saa adan esi nka wo tia bi wo so tia bi mo tẹsika mu nyinaa mu tia bi kame so tia bi kẹtọ kabranto obi ayɛ kɔ ne kurom ɛkɔgye sika ba na de abɔfofoɔ na sika no anso a ɛsa atwa bi aka ho sɛ monkɔ na mo san kɔgye bi mmra ɛmɛsɔ so ɔtumfoɔ sɛbesɛbe ɔmpɛ ɛbrɛ ɔmpɛ haw ɔse ɔsanteman sɛbe kakra a me nso mbɔtɔm no mɛde bɛsɔ mo na ɔde ayɛ wei asi hɔ man nti sɛde nkaa tete hɔ a ɛsɛ kaa wobɛdi dɛ wobɛdi adeɛ nso ne de yɛdi ka wo nti mɔdaroma otumfoɔ ayɛ wei ama yɛ aseda a yɛn nyinaa nananom a mowɔ ha ɛne yɛn nyinaa yɛbɛtumi de aba anda ne sɛ yɛn nso yɛkɔ yɛ kurom yɛkɔ yɛ pɛsa so a ɛdeɛ na yɛn nso yɛyɛ ama yɛkɔ nya ɛdeɛ na yɛyɛ ɛyɛ ato hɔ sɛ nkyirima ba a ɔmbɛkae sɛ nanasopasi ɔbaeɛ no sei na ɔno nso ɔde bɛboa ɔman no otumfoɔ atwa kwae no ɔhwɛ sɛ yɛn yɛbɛsi so bie na sɛdeɛ American president kɔdagyi kaeɛ no ɔse ask not what your country can do for you but what you can do for your country ebusa deɛ wo man bɛyɛ ma wɔ na mmom deɛ wo nso bɛyɛ ma wo man nananom yɛbie yɛhwɛ sɛ ɛfɛ ehu sɛ yɛkamfo no ɛyɛ biribiara no na yɛde kunu nso akyirikyiri sɛ ɛdeɛ na yɛn nso yɛyɛ na ɛmanfoɔ hu sɛ otumfoɔ ɔyɛɛyɛ no yɛn nso sɛbi hɔ ɔdi kan ɔtwa safa a yɛn nso yɛbɛyɛ nso bibi ɛde apoa safa a ɔtwaeɛ no ɛso otumfoɔ dama ɔtantoma da daase. Wọ́n yìí kó mọ̀ fún ẹ̀túndìẹ ebi máa tẹ́lẹ̀ na ẹ̀kẹ́hà bí nkàkra wọ́n nso deɛ wọ́n ẹ̀hún sẹ́ wọ́n máa yẹ nkọ́ sáà fúnà nù wọ́n yìí kó mọ̀ fún ẹ̀bọ́ ṣe àbẹ̀tìmọ̀ ẹ̀ṣẹ̀ wọn sẹ́ yẹn nso kakra ẹ̀bẹ̀tìmọ̀ ẹ̀yẹ ẹ̀fẹ́ sọ̀tọ̀ ẹ̀bẹ̀yẹ ama ẹ̀nìmọ̀nyam ne nkonyam aba santama na santama nyɛ ntoma mpɛ mpɛfra otumfoɔ yɛ daase. Afimso ya dio ni emprene. Afimso ya dio ni emprene. Ne o to se bo ani he wa ba hu se akrobeto ha o se o kire obetumi abehai na o de he concept party ana nti akrobeto na sisi ya wo be se obeso e first person ya obebuku ho ro na o de aye concept party akrobeto e da se yeah, how are you? Yeah, it's okay. Now, this is a magnificent edifice, right? Come again? It's a magnificent edifice. Yes. It's big and huge. Yeah, huge. Now, I believe that you listen to an OTUMFUO. Yes. What is the capacity of the hall? The capacity of the hall is 7,000 capacity human being. Is that what we heard? Yeah. 7,000 capacity. 7,000. Enipa de kumuro. Now, on the way there, kotoko hene. Yeah. Ose atam samoba. Yeah. Na one number be so tokra na. Yeah. Na program no ayabasa. We say a cruise kama. Air conditioning will kama. Until first you know what did he say? The OTUMFUO, the majesty, back and front, all 7,000 capacity. A round of applause for Akrobeto. Thank you so much. I'd like to also recognize the presence of the General Commanding Officer
Commanding the Central, Brigadier General Michael OSEI Poku. Thank you so much, General. Most Reverend Gabriel Justice, Yao Anochi, together with the Archbishop of the Anglican Church, Right Reverend Oscar Christian Amoa, and on the dedication of this magnificent edifice. Let us pray. Oh God, in your wise providence, we are glad today to bless, to dedicate His Royal Majesty OTUMFUO TUTU Jubilee Hall, the work of His hands. Grant that all who meet here and conduct business in this magnificent hall may, through your guidance and support, come to right decisions and carry them out for your greater glory. Bless this, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Right, Reverend Gabriel Justice Anochi, the Archbishop of the Roman Catholic Church in Kumasi, together with the Anglican Archbishop of Kumasi, Right Reverend Oscar Christian Amoa, and we also saw the fountain. We are making history here, and this is one of the magnificent structures that we have in the country. The sitting capacity of about 3,000. Committee, Chairman of the Council of State, the Mahine Omasante Jobin, now unveiling the name of this great structure, a magnificent edifice in honor of His Majesty OTUMFUO OSEI TUTU II. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, the everlasting Father, we ask again your blessings upon this inscription. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Unveiling the name of the Jubilee Hall is the Chairman of the Council of State, Nana OTUMFUO II. To the second Jubilee Hall. A big round of applause for the Chairman of the 23rd Anniversary Planning Committee. The name of the hall has been unveiled. OTUMFUO OSEI TUTU II Jubilee Hall.
na ba ya no in fact it means aya de kese pa asombo ma santiman maybe I mean tutu kwa kakanga but still it means just a level na we go DAC no just ejire mu kese pa it no I mean it is a very big thing ya de kese aya de pa e bona ba kese ele also 25th anniversary I mean extraordinary you know I mean you bona ba kese pa you know what I interest who the women place you say kitu and my young kitu and abe and you know it is I know my pocket by your plan I'm going to put it so no and man you can say you to me e ko koni mu aka set me community ni ebe komo etimi hwe me hi a mo aka sa eno ni ebetimi any ahimfo no ye mba no aka sa say ni e ko ye na ye ko hu ye no bibi se na ye je ye hu ye ti bia ye se a ebeboa entini no ni de bia me ka say obey enipa no mo a na etimi su mo ye sa na me de se ma ye ya ma no fu mi ame party NBC kama no he bu papa do mama onu ni Ibrahim ade o se chefa wo bi o pia bia ye bia ni ye bi daji ye bia ni ma ye ni ewu sa so na na do ni ko fo u de ni ma o ni ewu enti ye se nya ku ko nshia ni ko enti ma sikega ye wu asante ni se nya no na wo de o be ye be che de no u ni ma sante aba ko se mo ana ade o ye wo wa o se nya mkasi e be ka kre bi pa ko nya be bo sante na ba bo de bi si sikega o so na wa o so sante ko e se wa ko pia ka u si sikega e se wa ko di pa sa be ke bi se e ya ko nya pa so ya pa so sikega e di obi ya se di sante ni kwa ni wa ya na ko de fi so yi dia ko ya ta ko de ni ni e da mo na di e o bo ri so foresight o da kon ade o ni wa mo bi amani ye hu ye de bais de wa ye no afu ye ni le ba bo ya papa na nye yanko wa ya ma gane ni na o ba ma sira ko di bia ha e fa ni pa 7,000 almost every da bia me ya nya mama o di na office is a bit de ke ko ko de ye me kan se untimi enye mana o tu va so wa ma mo chato me ka o tu va so wa ma mo en kan sias so do nsa wa ma mo bia what do that sias but sem fie du en fie hausa na je ni wi sa da be kon si sa o tu you can watch it na na mo fe me ba ana kofi from power baby asante da wuni nana ye ba se wa je pele mo kasa akra ye di kan kra no ube pie no e wa kan ko se o menhia na owu mu a onwura asaso no na kasa ohu di kan ye o sabra woni e boss obi ya ya na bu konfore bi no tie no na so na you say why this argument here the whole dream and we sabe we will come bude asa so jamme I am at the front we something we are simono we be ameka we soko we ni paso ko bibia mu a bibia so we na so yi free me I just walk out.
na ko promote ebe po na se wa ma na ma mu ni tinelo ewura mu no hwe ye ne di ka wura mu we hu se de we sia ye no ewura broso akra se de waya abrenpon hene a mo ne yura na eso no asante anyema ye nka se mo ka ho na ya pegya bi ese wo ye ma buru a ye ba ye betimi aka se beje bia ye e de edi adwuma ahodo no afutuo ba na betimi bia ma se na be ya maintenance e betimi akoso na ntirima so abekwa de fefe ya ese wo ebe de ani nya pa pepe nu ya se aso magana ye maintenance ye ya na enye nti empaba boss da bupa mu wana wo hini nya krofo a obetimi ni na nya tu mo so amma odine ma show mo sa obetimi adanda ni mama maintenance na di betimi ya akoso bizo wi bi say na so wanye bi ba so eya so simbi bi si de ba so ama de na ko nanim ama de no de apaja ama ni nyam awie pe nana we de ye ta kwa ma wa ko no wanya abrenkon hene no ebi no yemi ano manase nana ma ye fu de na beta mochi ama adwumadi ekọ nana aye we de ama santeman na ankura won so di won ankoya ewo won kura hodo mu no afuto be na de ma won mo so atimi aye ne ma hodo ewo won potem na asanteman nyina atimi afa no ntuma pa me das yemi ya ka ho we ni gina na ka ho ni fi mo ni o se kaso na yesu tibi bo brapa we krum na me ba ifie ni guso me ye bo ni krum na me be abosan sukuu ni adi nyina na mishoni ya na mo sa me ba bo som no benye me be nti aboa me ama me so me sara me so me di ni krum nti no me se na mi ya se nyina ye fa ya na mo no so be this kano na de be kais na de be nyama wuya yanyi ku yanyi na manfo the wuya no na so di na ipaja mpani fosi di pass na wuya keno se wini se de be ya yanyi di mbone ne mu ye be ya de be ma yiku edi mo apaja edi bebre ku